Otumfo chame. Ubetiama Otumfo ati. Man and Man Company Limited. Penny Man and Man Company Limited. Chief Executive Officer. Ene Dama or ye Fandakasi above for him. Ose na ye ukude on timi entna ho oba besum na wasre iwra nsem inhyira obaya okura Otumfo bo mu ade Otumfo bo mu ade Otumfo achemi bo mu ade Otumfo hinkwa bo mu ade police bo mu ade ene hinkwa bo mu ade o se kuda snap pentu nsia ene ensa emfantifo be se assault hampa baako bibia biwom wode ba na wode abesom o se kuda ne koporto a wo ye ne bi e maako wo ha koporto a wonu aduane a emu nhye e ma sente kura ba enkwa animu eno maako wo ha one ne nua ena ye de ba abesom eno achi na o se konfa nochi yewura se obi ameboa enti one ne nua ne company so ye timi ntra ho abra konfa nochi yes mananya ntoma pefra enti omukuta 50,000 Ghana cedis kwantakase aboafo hene 50,000 Ghana cedis wode ba abeso konfa nochi dwumadi nu de toso mienu de toso mienu Otumfo di mfie adonunum no na otie na chi na oni ha wa ba beto so na enso okuta 50,000 Ghana cedis wode bayura na nkwantakase aboafo hene obaya de nantesie enu no You say, Onyanka say, Ranyanka Sade. Then so say, Nana, why are there? Pa, the Siba Jubi is Canua. I do live around the Abano. Yan Fanka for not to the end. And the billion Baku, I got to go to the end. Major Confanochi. Just a coport. I could put away. From the very right answer. I don't know. All the brother, or the bell, a Junu de Kaba. We do with the question there. One another. I don't know, Oma, Obusabia, or Yajuma. I asked for Nasa as so. I don't know, who sound on there say. Sinipa be ahasa and okuta wa mamo yesa adwuma no madoma Tuvachiami Major Jubilee Planning Committee and any Conference Committee other Man and Man Company say omaba edi adisi address kesi etise ababa boju media
Yura Ebiso Confuanochi. For that. Jom, I must say, I'm going to say, a boy for him. Sebe wadom ebru. Hwɛ ne dwuma pa wodi no pagya no yɛ na boa for hene. Na sebe na boa for hene obon homodin wodwuma mu yɛ papa. Na sɛde hwɛ de ma wo yɛ ma santeman ne Ghana man a esumboma no. Ɔsɛ wura de manimu kan na fa me ko kyɛ me wura. Na sebe me ne wukude. To oba no be de wukude. Sɛ wadom ebru oguta report a wo yɛ makoma ko wɔ ha. Sebe sɛ sa report no wadom ebru. Se o jaga krabi so mu a ehi ti crane wo mu no na se bi ehwo no da gina mu enti eboa ma se bi bidie no on su bi kesi bia e man so e ma ba bia mo wo e no waye e bia ode se bi factory akakraka npa ba ha sa na ye mu adwuma o se ogutu bakoma ko ha ensan hodo ana bo mo ade de ode ba ba che ho no e na ebra wodi wo mfie adwunu no mu so na o tene na achi o so ba ya ohwɛ nneɛma wayɛ sɛbe ohol kɛse wasi kura na sumbuma no ɔso kuta ne 500 million kaniska no ana he konfono chizo so okuta 500 million sɛbe no so de boa na ɔde irade ni ada wo ho ase ɔse konfono chi de no so hia no sɛbe ebit ma wie ne ntem na ebe boa ma yare sana koso enti usika de bre no 500 million no yɛmfa nka he konfono chi de no ho na nya 1 billion na sɛbe empempja sɛde ira ka yɛ no no na wadum bru na mo so de ɔchame de na ahenkwa mo de nyina ɔde ne nyina ba sɛde ɔse no no utuvu achame ɛyɛ opoku frimpon ɔtafrija wɔyɛ asantefo manɛwɔ New Jersey wɔne de ɔma no ɔmo hene ɔno se ɔte sɛ yɛwura se konfanɔkye yɛmɛboa no ɔne ne namfofoɔ ne nuanom asantefo hɔ no yɛake ho abom wɔn so ɔnya $7,000 to Tafrija say yemfamra yemfameboa konfuanochi dwumadie no ene okude ono haya manimre ni mu na ehu no arbe bu sede na kwataka shense no o se eya oda nan New Jersey arbe oda na oda santifo ku ho na no sebe o mo susu o ma bobo mo temu kakra $7,000 wadom ebru he konfonochi o mo so be so asen no mugu so ya mo bom ho fu from baba be ka ho wadom ebru wadoma si ira se ba no tia o ene ukude otufo bo mu ade utuvu achemi bo mu ade ene utuvu akrachfo bo mu ade nasa mahene
ɛna ne wɔn apagya no wɔn ayɛ sɛ bi wakɔ ne ewura ɔka ne sɛ ɛna nam no nante ewura ne di wɔ ti dan ba wɔ si a wɔn fi kan so ne dɔm sa nyama di papa pasaa kɔsɔ sa nyama yi na wɔsɔ sa nyama yi a ɛwɔ nsusu asɔ ɛma no ɛso papapapapa sisi ata yi wɔ sisi ne nsa pampo a ntima wuli kele ma yɛ ne no na wadi a wɔfɛ na so asɛ ne wusu tema wɔ no wusu fa no kuli wɔ akɔkɔ ne wuli si a ne ɛsɛ wɔ so